yana na okuje asu adruji mabosom twen asaman manhene nana ednenu nyama betache we ye benkum fekuo yana na sawansa wone na hemfo a wonmo ewo fokuo mu tafo hima nana abon fitem fufuo kura ene oba betans asumnya manhene nana ochirikusi aduako a wotoso emienu ye ka Asanteman esine naso we so Daasebre Osei Bonsu ote dwete sikaso mampon manhene enya asem keto ne wo mu nyina di kusi no manso kwanta manhene wone ne manhema nana akwesi Kenya akwa abro a wotoso miensa ena wabo sikam ne fufuo mu a aha Nyansapo kasa mfonyini so a wasoguso no ani guso a wo hwe a wuti enya asem keto a eguso a yesan badwemba kwa so yana na ya asantoa oba a wogina akono wono so ne nananom hema bi ena aboade mu a nananom ahemfo amanhene we asafo boache emare mfise akomfekuo no yana na woka ho a oye sahene a enye asem keto a nananom a won matwa hia amponsa akwa wonana a ono kwa nwoma ehene trede hene ewa ha bi baro ehene waha ena toase hene ewa ha no nananom aka madaroma momfanche esi entimi a momudina enne ahemfo amanhema won nyina abuma won maba enye asem keto a Arafo na chese yegusua ewo Manhyia the seat of the golden stew sikadwa kofi na tan ye newo ne ne nasi okrorio obrare eni krorio nguma so otumfo Osei tutu no ti sikadwa so wono nko ana ti sikadwa so enu nti no sabie kronto ne hu wache aboa korwe bisi ma wotu ani nsem mujabum anoma bi nasa aboa bi se wose no ene ntakre hu sabe edom enne ni monyam nti no na edom eni echiri no otese aboa sansa wo fa de na ode kire amansan nyina kotoko hene no krobia ampasachi arefie kotoko hene wono ena ote edwam sesie ya enne enya sem kotoko kra waboni kente papa bi ampa wahini ntime ntrase abra Asantehene na Asantehene franka no eni ahim ewo na husom enti na sa wohwa sika kokko ahabamuno tuntum ena edi ahim ewo na fade mu we so eye brema manko aduna aye kontase manhene wono ba asisi emprempren de modoafo a wono Asantehene ma okobia wodi wo manim no womna wono atuatena wono echia no okọ Asantehene ma ho a brema ba ko pe a wakwanya woni fi o mansehene wono so enie sisi wono aboni kente bibre ni sika kokko eni tuntum a wo chiem we so ye Asantehene ma ne chiame ba ko pe eti ohwa dom ya yebetimi agina so ne akase we adehye abrempon kuni ni ntini adwetwo wuro a ebinum efi aye yana na akradu yi adom otoso miensa Asantehene ma ne fie ene omo ato santena wono echia wopomso abra waba abeje na dwana akwasida etoso mienu mfinshampi mienu ene aduenu emiensa yedi no obanim busumi mu no wono ebeshemu ekena emare mfise Krobia refe ampasachi kotoko hene utumfo Osei tutu otoso mienu Dr. Raise the Power to His Royal Majesty obabetna akonwa ifa woko mfinsia aduonu ennan no akwasida wadie ne Nyansapo nko na abenya yakeka bom maako bese ahenu ene enkono ene di ahenu ene enkranyen asemketra kra ewo hono we Council of State wonum jom tani dwaben otuo sreboye na otuo srebo no ono so ena otutu tatai a wo ba enye asemketra ye ka Asanteman tem hanoma ayemfo wonum kromu ebi akono pa na woka ho bia udru dwabia no kwasem ni wonum akwan ni se de omasi yi niema no eho enika akono yipa wono enenne wono so kurukuru akrakra atutu akekere na ode aboso ede aguso a oba abeboa amaniema etimi akọ enkan Asiatu katabia wadi asemanu chino. Osei tutu wa tonsache. Wa tonsache me kwa kwase. Eti muhui. Eti wote. Eti naya. Yaya manse joy. Ojamna katachio. Osei tu katachio ho na ba. Ho na ba ona. Ko fana come from. Wano. Wajira kwa. Wajira ma. Jankuma, Nankuma away. What is the Jankuma? What you want my good to me? What you for you? And in Tele, one Traham, what Traham? But that's not one thing. What they do?
Abusia na chese eno no sede de kan dwabe manhene ena na otuo srebo ono ena wode nsa abeto ensem a wochia opum so fefefefe hwe a ayemfo baanu ni nyina wonu manim ayesere a enye asempetwa otuo srebo wochia ni wura ewo kwampa so a anigye wonu edin kita ho ewo hono a enye asempetwa. And I take this opportunity to welcome Yeguso ewo akwasida etoso ahenu ene nkono otumfo se tutuba ye wadi na emom de etoso mienu ewo mfinhia mpem mienu ene aduonu miensan mu ena ye nyina so ye di no afimu a enye asemketo maremfi se obenem bosomi ne da etoso makoma kudunkono ena akwaside esi a ye hwe animu a ene ye kra no kra na ye fefefe se de amanhene amanhema abrempon okunini eninti etwetwewuro amanyofo efrafremu wo nyina beka bomu na ye hyefanye no ene aye ni gisempa enye asemketwa empempi no akwaside no dodo na no ye hyeda edini efie no ayemu ene ye de aba aboboa no aye wo simpie so a eho ena ye di akwaside we a etoso mienu mfinhia mpemienu ene aduonu emyensenye yehune se ya na je se nananom ena ato santena wonmo eba no mabechia kama enye asemketo abafo kentenkrenchi a oka otumfo achiame eho won wodi kan ya ohudon se na fade no yewo esum ne sen yemo kan se violent no ewo ho anawo wonwo ewum ebibire wum amanko abdi nano no na kontanse manhene won ba yi we so esumnya manhene ono ena afeye obana waba bechia kama said ye yabundin ede akire mo dada no afei ena wo bechia niwura nana ochikusi ede akwa wotoso emienu Asanteman e ka ho abakwasema wo ka ho biba Tiabusha for yera sawansa wone ni fekuo no mu eboade mu se wote se dedebi amaso amafe dedede ne koso na ye amanyofo a wono mu ewo MPP amanyuko no mu na wono mu ena wo mu abemu mu bu meye emeche politicians wono mu ena wo baba bedru sesiye na wohwehyen yesi wa ya ma ho fufuo na ehon hwehwe ene ade ya na se ene se de nke amanyofo nko mo ba no wow na sen na nke diso na binum okan se de ahokira ba ni ade ene won ma anye ne saa won ma nyina kan bom se ba akofo ye mma ene won te hye ba akumu na won nye nipa bia keko amansoafo na se bedwafo ene etese ene ntini edwetwuro na enso won nyina ete hye ba akwa won ebeyi na His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, the Vice President of the Republic of Ghana, one the second lady, Her Excellency Samira Bawumia, one ena edisa domi enimu. Na mnashebe bya 4 pepe yankoma one mo Asanteman de ene Bawumia ntimi ma abra one mo kan ho. Omu nyina di mu akotene emma ene emema ena afia manwuko no mu atitirefo dwumtamfo wa Asanteman de dodo na Yera Benada ntwibo siako obehunu ewa hanom chema wuntumi no waka ho Yera Sampan Masi Kupon bedwoko meyo sanso na Asanteman sofo Yera Simon Osei mensa ofri eja achene nkane no yebosomtwe abaton pesua so na shebe dwani mprempren wono oyo sofo wa Asanteman Esla Wusu communications minister wono so abebia yehunu wa ha
obi ebehunu bia wose yetimi di dindi tudwa no ye de beto nene wono ba ya no kwasem no woma ba ne feso a akoye nwanwan ye beka senka amanyofo de nko mo bayi na nka political seat na meyi nso ja wono mapepepe wono ntade bi ni ade a denso wono hu se wono ba mamre fie no kwasem ni yemfa wono samba ma wo mo emmemme wom se de esi abututu ye kente atu ade aguso emma ewom afra wono kente mani abome ankasa me de hye a ono eye ononyamfo ya Osei edutwuma ohwe enwumesua ensem so wo Ghana ha mani abono so pa ono nso ni ne free kro ba ko a eze busua panyi chai pa manyofo titini ani ntra ewo MPP amanyi kro mu de kese na dodo na efiri kro ma enya asem kotwa yehu enkrampuni mantem henkwete opanyi se de wosi gidinje ne hontra ha wo Ghana mema ma di ni twampoa ema mantem aso afo bi sanse wosi do adwuma wo je na se wo bo ewo eye enkrane nya asem kotwa Simon Osei mensano no wona sesi amon se wodi kan wa hayi a eye wo sra ni dina ne nchen wo fra ne kente kama wona odi kan a be ka se wodi dom ne ko chema wuntumi no benada ntwibo si ako wono so ena etoatoa so a wono eban Samira Baumia excellency his excellency Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wo tu kente na gu so bo be friend by force a eni wodi aba be wram wo Manhyia enye asem ketwa kranti nananom atrase dada nananom atrase de oba na ohia a nananom ewa atwen yi mu a wono twen amanyofo a wono ba na wo ma beboa ama eye edom letinya na yinyane nte se Ghana mampanyi dada John Dramani mama wo Asanteman ha dada wono nso ebeba enso yinyante ne nkade tinim se obenya ba na se wonyama ebre so no nso bebigra eno so yebeka ho asem na ye de ache ne mpempre die eye MPP amanyukuo no His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Emmanuel se ne ni abrese krodoma wo kire kaso no wo bodemu wo Ghana ha nitun na tanyina eno no oso afa wo hwe yakwan ne akwantin ponsem so kenofuriata eye kena atefa emunyina aba ewo hono a enye asemketo akra abwakwata eno hwe yakwan ne akwantin pon ensem so empanyifo no anasem na chebedwafo no we ye bekwai abato mpesua so na chebedwani MMDCs, members of diplomatic corps, and the Western Regional Minister, Honorable Appiah Dako. We also have among the dignitaries, Lawyer Sule Samia, Northeast Region, MPP Regional Secretary. The list is becoming bigger and bigger, larger and larger. The Honorable DC for Bonsu, clouded in a beautiful kente cloth. The only lawyer in Bonsu of National Lotteries, Honorable Sami Awuku. The darling boy, adorable Sami Awuku.
Alhaji Dr. Muhammad Bawumia is here together with the Minister of Parliamentary Affairs, the MP for Swami, Honorable Osei Chairman Speaker of Parliament, Honorable Joe Osei Wusu, aka Joe Ice. We have in our midst, in the delegation, the MP for Akrofom, Honorable Alice Blackson. Vice President in the Fourth Republic, the digitalized economist, here to celebrate Akwasida with us, together with 31. And I welcome the Honorable Minister of Interior, Honorable Ambrose Derry, also here to celebrate Akwasida with us. I recognize the MP for Obuasi East, Honorable Patrick Wachi Yado. The MP for Odotabri, Honorable Emmanuel Akwasi Jemfi. The Honorable MP for Manson Quantam, George Abin Tachi. MP for Achuma Mwabeja South, Achuma Mwabeja North, Honorable Benito Bill. The MP for Busumche and the Minister of Education, Honorable Yao Osei Adichu. The Honorable MP for Achuma Kwaguma, Honorable Kofi Amankwa Menu. Of course, our old MP for Ichiaso, Deputy Minister Designate for Trade and Industry, Honorable Stephen Amoa. Osei Chairman Bonsu, or your Member of Parliament, Swami Constituency, Osei Minister, Parliamentary Affairs, Yera, Osei Chairman Bonsu, Onono di MPs Nim, Midasua Asanteman, Yewo Yera Joseph Osei Ewusu, Member of Parliament, Bekwai Constituency, First Deputy Speaker of Parliament, Odi Edomnenim Eboye Chidom, me Twaswana me Komenim, Eko Yera Alex Blankson, Member of Parliament, Ekro from Yera Patrick Wachiado, Obuasi East, Member of Parliament, and then Appiah Ebenezer, Yeko Yenimaneya, Yawo Yera Emmanuel Akwasi Jemfi, Member of Parliament, Odotabri, Yera George Kwabna Obintachi Mansun Kwanta, Yera George Kwabna Obintachi, Member of Parliament, Mansun Kwanta, Yera Emmanuel Ejei Anshure, Member of Parliament, Echima Imwebie Jasaf, and Nessa the Medical Canon, Appiah Ebenezer, just one day to 3 somens. Echima Imwebieja North, Deputy Minister, Lands and Forestry. Yera Yao Osei Edichum, Bosomji, Member of Parliament, Bosomji, Minister of Education, Minister of
education. And therefore, we tell me here, baby, I'm way a Asanteman, member of parliament for Asante region. I'm a Bomudin. Mr. Now, we had him say, because we are, and then 87 and 3 year difference. 87 and 3 difference. Wow. Midasucha Asanteman, it was what? Mami call Yeras Suleiman Adamu Sani, member of parliament. Ahafo Ano, since Menu Adabo, Ahafo Ano Sa, Ofin Sunof, Isaac Yao Koku. Asante Akim Sa, John Kuma, or a member of parliament, Ejiso, Amma Poma Boate, member of parliament, Chwabe, Francisca Otin, Mensa Kwabri East. Yakoya Nimwane Yako Eastern region, a Waymantam Eastern region. Ama Ebuakwasa. Member of Parliament Michael Ochibefi Ojahoma New Jabensa. Member of Parliament Kofi Ochri Ejakum Ojahoma Fantia Kwasa. Member of Parliament John Kwame Apaji Mansour Akroso. Member of Parliament Alexander Ejari, Kede constituency. Member of Parliament John Osei Fripon, Ebreb constituency. Member of Parliament Kwabna Amankwa Esiama Fantiakwa North. Greater Accra, Yawa Honorable Lydia Seram Alasan, Ayawa Suwogon constituency. Deputy Whip majority. Honorable Tina Giftina Ayele Mensa, Weja Bawe constituency. Honorable Moses Enim, Trobo constituency. Honorable Henry Koti, Minister for Greater Accra region, Ayawasu Central. Honorable Akwesi Owusu Efifa Mensa, Amasama constituency. Sheila Batas, Ablekumenov, Dakua Numa, Okakwesa, East Hansanote, Tama Central, Yako Northern region, Yawa Honorable Habib Idrisu, Talon constituency, Dominic Nitiwu, Bimbila constituency, John Benam Chaba, Zabuzu constituency, Western North, Alfred Obingwating, Bibieni Anyasu Bekwai, Kweku every year, Seshi Yosu constituency, Alex Tete, Jonubua, Seshi Akontomra constituency, Upper West region, Honorable Ambrose Derry, Minister for the Interior, Nandon constituency. God so help you. Then the Sister Light is out of the group. Pom out of the group. No.
Tripoli, Wadamebu MP. Jaja Sokori. MP. Nyansapo from MP. Tafo MP. CEO Ghana Library Adamawa Authority. Yes, someone I'm going to good when you are professional by what's of my penny and a chairman and them. That's someone. What's your my penny? Bubble before Piano. I was supposed to go on. That's someone I'm Osei oyo man no amiehu asante eyo man ti ye wo franka eno ene kan se edomani sande yo son takrache asante franka de edi ehim no ahyensode a ede sika dwakofi so edem sika kokko ye wo tuntum ye wo haba mono ena ye wo sika kokko a edi ehim e wo hono opim so omane muso Asantehene omane muso ye ne nesi okrowi ene obrawe wo maso omane muso wono nko ane wahene a owo ewiase a wotisika adwaso waman muso na ohina man muso edie na se akweside no se de akusabie kroto aha ena yedisi ohine kwa na ensi enso yese panyini dware a na ensu asa afei ena hia hene ene achempanhene nso worum so bedi worum enkui sanse amamre sa netie Daasebre Osei Bonsu no ana one ohine ana asa ne hene edi enkra ewo ehono no sede amamre ne amane tia na meka no ohine man musu sei ewo akwasida na enwie afei ena hiahene ena afei achempemhene ene nananom a wonom ebo omachi dom no nso ebedi wonom enkuyi sede amamre ne amane tia tete pa no a enka afei ne ye begoro agoro pa enya asempetwa bebomua kopem anadwo nenso eni emrene ekwa animu ntino ene emesa kakra nenso still eno de da so ho a opem so de a nananom ekotena nachi na won mo hwe ema bibia ekoyi nti opem so atunoto nenso hiahene ene achempemhene ebekwa akofa won mo dwa na won mo atena se atena ohina nemu amedwumadi no akoso aha Nyansapo kasamfunyini so aha ene yenso yedimu esie ne yehye mo bose ya ka nyina akopem se mfi champim yenu ene miensen so bekọ awieye opem se opem so bedini mfie na wamme no abre bia no ebeba menhia na yede ho amane bonso ede abremu midin ene abusuapani owusu aduomi aha Nyansapo kasamfunyini so Nyansapo ewo Nyansapo TV ewo YouTube Nyansapo online ewo Facebook Nyansapo online ewo TikTok ya ka bia ne hono a ye wo hono mo ekopi hono ma de beto anim emu obi mfa so kwa na ne wa kyenkyena na emu obi mebu mfa so number na de ni na de twato eye aduoson enwotwe no eno ene ye number bibi bia ne hono ma ka ho bi obi afro no beto mrada nse enye ye ne a ena na edi nkomo ne ya mo nyina mo ni hwa wodi ahene wa subscribe share na like mo ma bye.
ni ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro manto me ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratama the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de